Hello. Busan said, do you know why you are so special to God? Do you know why you are so special to God? Do you know the reason why you are so special to God? Do you know the reason why you are so special to God? You know knowing. Edentia. Edentia. I say a day. A day. Amen. Amen. Baby, sir, question back. Answer na yako maasem so. A day nti na ye wonko wa wote ya. Na say enipa ene be call soro ahinim. Day nti ya. Eja. Bonse mano. Wine beam. Mame. Bonse mano. Wine beam. Onkwana. Come again. Bonse mano. Amen. Amen. Wine beam. Utimi dwene. Krama dwene. Krama binifi okra binifi ra ewu. Opena asema ama omukosie no no waka na no so o mafi. Omusoni ma no adan ne ho ato. Omusoni ma no adan ne ho ato. Osuniura. Eja. Amwati misa chirawo. Abobo wa oba na obuna osana adwen onye dai. Aja ponji. Ananim se emwa plane. Pa. Onim kwan a okode fa so yebuo. Kwan ntatia fa so siesie aduane. Ede na abo atimi gina o maka atwam. Aponchi bi o ma kro ndo urura ka ne ntem te se di nipa ye ni bi. Oko kakra na we afa na wafa ntem na wafa ntem no oko. Hello. But I say, Amen. Pejan saka say Yesu meda wasiu. Yesu meda wasiu. O say, wa utie. Unim say, oye Kristo Yesu ne de. Oye de. Ah? Oye de. And everywhere we are seeing a rather a boy, including Satan, is soon a hanging a rather a boy. Now, ordinary na my nipa say nipa niso. But second coming near all by dear, Crona ye comuno. Or say a cra young fans and a year day. See Young fans and a year day. See And I want so. So, by Yesu dear, Wakacho say, also so. We are solid and be a one fans and a year day. A sea. Tinam say cronian fans and the sea inti. Also, I am fans and a sea one also now because I cronim. Wonderful. Hallelujah. Only the entire make us awesome. Poverty way, one a year. Nipa. A daya is simming. Nipa. Carpet. Nipa. Tars. Nipa. Light. Nipa. Fine. Nipa. Fridge. Nipa. God is a creator, but men are creative. Yes. Inti ya wade a yam fansa na yeye. He created heaven and earth and the woman nyina. Ba edru ni paso no. Wase ofa adom e form dote na ode ye dey. Nyene nipa. Erade so onya de yi. Onye nipa. Amen. Erade nye nipa. Inti you are so variable to the extent say above for frɛ meboa
Bawode also ya sorry na bia yam fansa na ye dey see owie na ose afe ye wo kuro bi a ye chechera eno so yam fansa na ye dey see nti una ba fix sa kuro no wow ade bia ye de ensa na ye no sa kuro na nya dey enya dey enko munti asem no ye me be ka asem ba ko pa 2 3 mu na ya pon asem ni nti ho anya afi amen one sign mehu or every develop and as a spiritual person be the more you grow in the spirit you care less lesser you care less about every material thing. That is why the ministry of Jesus from one today I will call you on my instances be any example be one we are won't just here. The law of Jesus and a more thing, but one we are wound. Or no, if I will lay and say, was it only baby or dignity to your marking to only Pabani baby or dignity to. Next, Jesus was a homeless man. Yes or no? Now he has followers. Now Jesus ever follows, but he did not build any, what do you call it? Synagogue. Young fan unto. 3. Jesus, we know say na appearance of the buyer. So for work as no according to and yet biblical and men can say and yet written words. Yeah. What I say? Yes. Inti a rema I da ho ba ye to wa metima could say John chapter 6 verse 6. Yesu anro na ta de da. Ba ye betimi de wakwa adisuama ma proof so e kire se wa anro da. Nti na say Jesus na natade ye say 1 2 na ne mpaboa eso ye say baako so wo ka chem say eho no onyi ntuma ene o so menyi ntum say Yesu odwale meka say Yesu anwale enso odwale meboa to asese nsema o ye ne atwere oni nyina nti ahun say Jesus was a homeless man at the same time he has one attire one sandal he did not get married hallelujah. Praise the Lord. He asked for rest, but he did not build any synagogue. So I can say to us what ye the best you the dafoforo. And wakatro say or kwaku sisi baby am asa kroni am fansa ene ye. 2 was also ya sorry dan yam fansa ni see. Inti ne honhom no also oba emetena edan eden sa na ye de. Ayayim. Asole dan ben na what this yam fansa ni see. P.I. Debbie. You are tired. You are young fans and a Debbie. Ebino. Amen. I feel young kind quotation be Bible called Romans chapter 14. Bebompa manipa be me nu pebi. Na musoma bobia ma me wa na yapon. The radias so me too kwan the makwa abidura sumbiem e wo Yesu din mu amen. Mr. Mbacho Yanko Romans chapter 14 verse number ehonum 15 14 15 sinti di ato that's what you are into you are ho but obi am pay attention ye din Christianity the kingdom of God ahini ma no ye nyina ye mpese ye bebre agu pese ye mpese ye be dey ye bebre agu but me busa mo question so for be na wa asase so a or we ni so chair Satan bi ani ho but mo adwen ho da so for be pa na we ni so chair Satan mo jidi se Satan okura akra ba pao okura akra ankasa owo souls I'm telling you because all chichema department ahodo eye ne de ama no anu de yen kan ho asem e wo ho ansana ye ne ye yi anim se ye ne de ano ye nwuram Ramoni bi kan asem bi last week first of Joseph
na wɔka asɛm na ɔno so bɛka kyerɛ m na yɛwura hɔ ɔso ɔfrɛ no sɛ bra mahu sɛ ɔyɛ sɔfo wonim sɛ ɔse mo akristofoɔ wonim sɛ kristoni baako kura ntimi wei ne yɛn nkramofoɔ because yɛgyina akyirɛ a yɛsere mo na ɔsɛ obisa no saa dɛn ɛna ɔsɛ wɔn mu koraa na wɔn nnim kristo no obusa yɛn yɛ kristofoɔ ne sɛ ayɛ a yɛte wɔn mu nsɛm na yɛhwɛ wɔn mu dɔ a ɛne yɛde a wɔn amu na ɛwɔ dɔ ɔsɛ ɔka kyɛn sɛ mu ntumi wɛn ne yɛ da ɛyɛ nokorɛ anaasɛ nyɛ nokorɛ ɛyɛ nokorɛ I'm telling you ɔka mi rɛ hɔ because na kramoni bi agya asɔle sɛ ɛkɔ nkramu so onim sɛ kristo ho wɔ nsɛm saa nti word na ɔka yɛ no megye di sɛ yɛ nokorɛ na ɛsɛ suma no ɛkora ɛhwɛ yɛn han ma no ɔsɛ yɛntimi wene wɔn da because unity is strength ɛno so na ɛnni hɔ no nti bɛyɛ dɛn yɛtumi anya ahoɔden aka bom ɛde adi obi so nti yɛnhwɛ quotation a ɔɔkan sɛ yɛampa sɛ kuro no yɛamfa nsa na kyekyerɛ na wo so yɛmfa nsa na kyekyerɛ wo deɛ a yɛntie de ɔɔbɛkan ɔsɛ na sɛ waduane nti wo nua awerɛho a ɛne ɛnyɛ ɔdɔ so na wonante bio mfa waduane nsɛe deɛ kristo sii nanam mu wuyɛ no obiara nsan aseɛ deɛ kristo esii nanam mu wuyɛ no obiara nsan aseɛ wɔ ne bible dipu ne paa modu na wokɔ fie a kɔyɛ meditation san aseɛ wei saa teachings wei media I know say you are all matured and you are all pastors in Jesus Christ's name amen there is no need to be selective because we I am the teacher of saa teachings we ba me and then you be say unhunu na ukọ ujinja wa spirit go so crazy to the extent say you care about only one thing in this earth. You don't bet me and save you. So what me you develop, not me you possess about some way I make and ya abuja for and he you bet me amen. Amen. Enti sa teach a word na Christo ntino science dear o see na name ewu ye no ewu ye I just repeat bi mu na sɛ waduane nti wo nua awerɛho a ɛna ɛnyɛ ɔdɔ so na wonante bio mfa waduane nsɛe deɛ kristo sii nanam mu wuyɛ monsae aseɛ ɛmfa waduane yɛn nyinaa yɛnka ɛmfa waduane nsɛe deɛ kristo sii nanam mu wuyɛ no again mfa waduane nsɛe deɛ kristo sii nanam mu wuyɛ no again mfa waduane nsɛe deɛ kristo sii nanam mu wuyɛ no ɛyɛ twi kasa aseɛ kyerɛ sɛ fa kɔ adwendwenem mu dɔ fakwa adwendwenem hello hi mese ya mfa nkɔ deɛ adwendwenem rich saa speaker wei ɛna yesu besi na nan mu wuye bacho davi dadeɛ wei bacho davi ɛyɛ wei bacho davi ɛyɛ taas wei bacho davi ɛyɛ car bacho davi ɛyɛ den nipa enti ya comparison bi akyerɛ wo sɛ in your whole life no in your whole life, what you have in man, which one do you have to value much? You have to value man. And this is Oba mi fie. Ebisa question Oba mi fie. Na insuato. Na me Land Cruiser yi. Ma paki. Na me ka kyerɛ wo sɛ fa teche mu kwa that day no. Saa de no ene wo mumienu na wan na Kristo besi na na mu wuye. Osi nipa na namu. Na de yin na masɛe no, na de yin so na mabu. Wase nipa no, no value kan. Mo yɛ sure. Pa. Ɛne heaven mo me nya abotire o. Pa o. Amen. Amen. Nti me say Bible no oyɛ so fast study for yourself. Yes. Ɛnyɛ wadwen da sɛ okudina ni mu atichi nipa. Dabi. Sidi kan ya dai. Kyerɛ wo ho. Nti wo ofie na wusua de a emrantia mu dina ni mu wa nyina yɛ adwuma Awurade nhyira mo. Amen. Awurade nhyira mo ba ne asɔle mpanimfo nyina awɔ so amaso asɔle mu akoma pa.
wade nhyira mo na onya mo kese amen amen na de America kire on say de wo be kire na nya wadwen so de bre okay me say nya wadwen so de yere de bre mo da bi nya wadwen so de bre obi a me I don't need it. Hello. Hi. One kasa na wo de ban wa na ahia. Nti me de ban me ya na me yede. Ohia. Ena no nti na me ya no so na afa me so aba na no aso ne ye de bebu me de yi. Aten. If you say manum asem no, wo say no aso ne ye gina. Yes. Eno na de be jeje me. Nti James kan say de on fom wo de yi. Kasam. Yankan me shim na me sa ambra romance. Chapter 3. James chapter 3 verse number 1 down. Many no monya cheche for bibre. Mamunya akyerɛkyerɛfoɔ pii. Na mo nim sɛ yebenya afobuo kɛseɛ. Munim sɛ mubenya de ayi. Afobuo kɛseɛ mu. Afobuo kɛseɛ. Kɔ. Ebi sɛ yɛn nyinaa fom nneɛma pii mu. Efiri sɛ yɛn nyinaa fom nneɛma pii mu. So obi mfom asɛm mu a. Na sɛ obi mfom wɔ asɛm mu a. Ɔno ara na ɔyɛ nipa owie pɛyɛ a obi tumi ato nipadua ɔyɛ nipa a owie de ayi pɛyɛ. Ɛna 548 no so sɛ monya pɛ efiri sɛ. Musume yɛ pɛ. Efiri sɛ. Meyɛ pɛ. Na sɛ Yesu quotation a yɛ kan no. Wode to Yesu ho a na sɛ Yesu baeɛ no ne nsɛm bi a ɔkae biara no wanyɛ dɛ yi. Wanyɛ dɛ yi. Wamfom wom. Okay. Munti asɛm ni nti na obi timi ɛdakye obi monitor ne life some years back no asa be refer no n'akyi the previous years nsɛm bi sɛ wo ɛwia no na aka ase ka so fo no na aka ase ka ase ne or refer wo na sɛ won nsɛm no ntimi no wabrabɔ no anya dɛ ansiwtu no nti wase nipa bi a ɔnyɛ dɛ ɔmfom wɔ kasam no kasa bɛyi kasa bɛyi asɛm bɛya saa nipa no na ayɛ dɛ ɔsɔ ɔno na wato nipadua ɔno na etimi ato ne nipadua ne nyinaa deɛ nareka edi so tìmɛ nyɛ kyerɛkyerɛfoɔ pii ne yɛ mmra back ɛnfɛ wɔ duane ɛnsɛn. Die Kristo si na nam wu Die Kristo si na nam wu ye mo nkɔtwene ho. Die na Kristo si na nam ewu ye. Die nti na obi wura amena mu ko wu ye no. Die nti na obi ko wura amena bugu ni so. Ɛde ade. Opeska. Ɛde sika. Na samo amo ne kɔɔ ye no. Amena na buo kunu na mo nsa aka sika no na mo ahwɛ ne ma mo yɛ die nipa mo yɛ de ayi mo yɛ abɔnefoɔ maame cite example yɛ no aduane yɛ hu sɛ yɛ abene me pe obi aso no obi aso wɔ nkɔ obi aso onko na mami odo agya tum so obekọ enti die na wasa meyɛ wɔ n'akyi ɛde na wasa meyɛ na ɔbaayɛ aduane ne yɛdi ne nyinaa ɛde asɛm twi kasa bɛ na ɔbɛka akyerɛ me ha dabi wa wunti dɔ me dɔ ne bua me bu nti aduane abena megya wɔ akɔ soma no wo ne nketwa sa wo ti bi si me hɔ no wanyɛ dɛ wanyɛ soma no wa na wɔsan ka akɔ wade ne mesi mu akɔ megyina mu akɔ ama wo egyina mu ɔmo yɛ di aduane n'agya me ti sɛ yampa sɛ yɛne yɛte dɛn mu anya anim sɛ ɛnyɛ saa pɔpetuo na Yesu si na nam bɛwu gye no deɛ a ɛna wɔ sɛ men try sɛ wode adeɛ foforɔ biara bɛsɛe saa ade no yes ti na sɛ nyɛ obi na bɛsɛe wo na wɔ sɛ waa so wosɛe wo ho deɛ a ɛne ɔba a sɛ ne bɛyɛ dɛ ɛbɛba so ba sɛ me sɛe saa nipadua no a ɔreka ho asɛm sɛ sɛ mea koraa megyina yi mede adwamammɔ sɛe na mea wɔbɛsi
my neighbor woman, me, I'm the Jammo Sammy, who are about Obey, yeah. And the Samia found Sammy, who was our attention, and 5 years beyond my day. MSN. Sammy, and yes, sir. About the Nibra Basu. Amen. Amen. Although what I say, I just about Obesam empty. Say, I deal with your casa, Chidema Quachida, and some of the China Bana questions at the Babano. But I don't care. Who salvation? The who here And the who here. Because at the long last, when rapture comes, what are we going to take to that place? And but if I buy 15 billion Rolls Royce, what's wrong with it? Because when Jesus Christ comes, I will never take my Rolls Royce to heaven. I will never take my money. Was it yes to buy on financial income? It is what the 15 billion to Rolls Royce at the end of once I walk in and Sambako. As I'm no can say a dear and no credit. Tonwan is a siano. Nebra wa Brennan Yama wa yen in a chino. Or who say a Brennan Yason and I didn't so go. On Quanson a call, or Brea you, say baby crow call you a one in Yamaho. Because all call no be an in Mewa. No credit. So I have a pole, so I never pull only name the cook the oil. Yes. Into one who say every any year. Into what you go at the head. I paid a coat to right coat. Say yes to buy on financial. And hallelujah. Praise the Lord. If you say any pound one for sword to the stand, say, Obetima and Nana Emrofi, or educating more and 20 minutes panya day. And your pet down. And your pet. Yes. A crowd is when you're 2 years or 3 years, so Betima Suman say on question and Queen Sumra. But can I be intimate hard way? Yeah. Puppet way, no matter how you buy it, say 20 billion or 60 billion or car, every material thing be a overturn a precious price. So me asuma me car, this will be a team. Yes. This will be a team driver. Mean to me, small between my neck of fence will me dabra me. People money na people say no as a Bible at the you can't send it. If you can send your money, it's through who? Somebody. Yeah. Yes or no? Yes. Said them by betting me up a paha. Now, I see board dance at the end with that as you are no going to mean cleaning. Okay. Now, say by a machine, a bit me a cleaning one. Why a year machine? Nipa. Into the long last. At the long last. Why in a sombo? Nipa. Wow. Why in a sombo? Now, why? Anna, you be seen a name. You be seen a name. Woman. Sir, me co program man come me could see my name. Could see my name, mommy. A baby woman be catch him say, any pass message, the way me see done in Tino. My dad be a one who be a. Dear me, the money be a money panis to be said, Nipan hold on a son. Wow. And so my could see a name in a yard, dear man. Mewa. Yes. And he said, will be so be a name or general Nipana. And no crown answer, no credit. No credit. To a tomb for Timmy so go see a name. But may the glory be to God, sir. And your president never see my name. Oh. And your teacher. Yes. And your man, and your papa, and your mammy. Name of King of Kings and the Lord of Lords. Me the Pahunu way of free sorrow. I be see my name. Say a program and see my name. In 2 years, what's of your who will go to a Amos Asante table? Once if your who value your money be. Yes, Persia, because a coin of fast to toy and you was going to be one a car. Una so your wine, your cars be while unya be for. If so, or carry amount to now, Dr. Bako, so Accra, or no, I could share Benz or friend Adam said, well, my share Benz be here. Also, when the Dingu be a seat, Timin Jim. Bia or do ragara one tinem. Umuko tone by Umsa de China, my new.
na no mo wese bia nke de ni funu ne betenam ansan ya sie no o mo request ye ne yere ne ma mpene o ma mpena ma ya mfa na ntum hello hi sabiane ya no a e ho te se de e wo na unya di jakan ya adane bini yes or no no correct adane bini Denti no onyu su bibia okoyi su aduane obewie quotation a ye kan nya no sa abesi su dia se aduane nti men sai nyankopon adwuma me mama assignment rate mon ko hwe adwuma koro okay asole mpani fo mon ko hwe adwuma kase nyame adwuma edai mon ko hwe nyame adwuma e kase nyame adwuma na hweye na wo de akoso a eye de ye koye crusade eye de at the long last what is the work of God nyame adwuma ne de into a trust say the Christo besi na namu ye emfa aduane nse no wie no be trust say aduane nti nse nyame adwuma he's talking about who wonderful talking about who Master yeah mama yen follow Jesus yes mama yen follow Jesus because and try say ube invest what the fufuro biam apart from nipa no correct sad we maami we ya oti ye nim de ekine bi ruade be ye no we ye nim de ekine bi ruade be ye no se akufo ado we se ya mpasa akufo ado ye kristoni a ne busa mo kwese asole dan be no ntimi nsima asole akoko besi asase be no ntimi ntoma enso we one person enso aba bebere firi ni mu ye dai eba epie meboa minimo bia wabie poultry farmer na ni say usi dan kra na 1 year nipa bia antifie wadie na esi edie na esi yes sir you ye kasa efie ni kra na ebubu onko ne ho ayi wura esai enso ba kwa kra so obi dan akra kete se de ebu agu omu so enso mbetena mu a omu betena mu a emu da true enya de ebebu enti nyame adwuma eye wei mesi nyame adwuma eye hwan eye nipa eye wei se saa kra we ogina yi na minima kina bi ba bi obeduru se rade timi boa no uma bi asa kira wo London okoya vin seekers friend Saforo no the live testimony e preach odi adanse e show ni previous videos abraba wa fam e wo kan yankopon asem ono aboabo sika no afa nipa bese more than 20 extra plane ticket free do ma bagana so mun ko ti yankopon asem wonderful na ye mobies hello na ye mobies ba ye say ye Christopher ayaba ye ya ye se Peter no ma honkonkron ma wo mu ye mani pa aduane adi no o se e ya de seye yeah meboa se ya de seye ade seye asiye ne seye na enuane e wo wiase no eye noi na ebewe dabi enya emo akure wo wuram ebia wa aduane a wo ye dey ope ye wo abo wo di dote bi wo ho sa na se eye minti na ne eme wo wiase nyina ye dey e wo ho minti na wo Jesus enti targeta ya set amon ho ye sere wade so obetima ama ye drum there is a challenge but it's not easy yes ebere bi mbema message bi wa say wo honam ade bia na say ye touch na uti pain na wadwen sa tire nya nwie de peye no crap yes or no are you true me nim de me pesa me kan e bia da bi na abete de ase because e nyina abra na yeso awogidi ni mu ensem bebere wa na sofu kan na ye ntenase ebere bi na abete ase do brebi a na abete ase check Jesus life
na every material thing be and he care less about it. No correct. Meboa. Yes. Now he don't care, even including sickness. When who nipa no ya lekra, wodi kan hwehwe na dwen sachera. E manifest and san we are so be healing our head. O healing no. Because when him sabre no ne kasa na sa rapture sia, waje ne nkwanti ade ne de e wo honam ni mo kra ne ko. Nti de betimi am wa ye free no wa ye save eye say value each and every person nipa biara oye nipa. Okay. Nipa biara oye nipa no bunu. Ese ya dai bunu and enye selective because unnim a china bi. Say a fellowship na yeko omanom ye leaders so for prince mo so for less mo so for churches mo nipa bia no ye leaders me na me prapra ho na me MC no open prayer asa. Hello. Hi. Say o me de ye time na e come out speeches ni bi brew ene me stand up na me wo e wo saa leaders na nimu a na se ne be say 15 years time so o check here intervals na ye dey ewa papa ewa ankasa saa nipa ni mu bitimi twa mu fra me a ne esisi mitino edi mu de me ma me bebre kwa bebre kotonyina enso ne obi a no wo di na cha o ye wo leader no timi fra papa e ka me pa cha wo me de me be to how can it be possible? How can it be possible? Intimacy. But radia kwan ni nipa kwan na nyedai. Nipe. Enyepe, I'm telling you. No question. Enyepe. Busafo, value the person what you left no right no. Yeah. Say yes so asemi wo kan na ya rahu semu. No correct. Ya rahu semu mu du papa. Mudu because esi and dey twan ya rapture o se nye siwi a dey kuta ye bia no ayeka into opese anopa awia anwumre tewia invest wo me mu na me so me invest wo we no we so invest wo mu na yetimi nya granding se ye ne egu anyina di Yesu di nukuram ne ekura nukura ne tin wa ahini animu a ye betimi agu park yi so asole awurade ama agrada asi okre ba se ye si dan etumu task ekoka nyame anyina ye gold ye shen ne ni pegu amapro ye potoa eye kwa no crepa because he will not consider any material thing to save me. Dabi. Can it be possible? Impossible. Ensi ti say ta we clever mommy ma yani na ho no cre e se mommy ma yani nya de na ho me gidi amede na ma no se enipa ba akopɛ timi be di oman so nipa ba akopɛ timi chichiri kuro obe hu obi company big ai Canada Japan ko company okuro wo wiase ni nipa o hwe just one person oh nti sa nipa we na Awurade ntimi mpagya wo no nko a ntimi nkasa me ade we me de be bua Christianity one person ontimi obetimi but he need help from somewhere and san ade na timi ayedai abem sana timi ko a mo nkodwen san nsem ne mienu nyame adwuma eyede yi na ye hwan ya na de Kristo asi na nam awu no se Kristo amesi ade aboa abofo ade fufuro bia nam ne mum eyami Amos nti na obesi ma nam wu yi dia ene mama bume hello hi mesi ya dai bume bumi pa na misumi mu emfa wo na madie bia ensɛ me nti emfa wo nsɛm ensɛ me emfa wo duane emmɔ me atirimɔden esuma no bra na wiase kora nya miye no ne ye nananom kora nneɛma bebiri wɔ hɔ a omu yɛ nso na omu nim Kristo yeah mɛboa no kora omu nim Kristo sɛ atirimɔden
ɛne ɛyɛ mo nwono obiara hwehwɛ deɛ ɛbɛyɛ ɔno nko ara ne dia yɛde awura bibiara mu nti animonyam koraa a ɔhwehwɛ ɔno nko ara ne deɛ position koraa a ɔhwehwɛ ɔno nko ara ne deɛ yɛdie koraa a ɔhwehwɛ ɔno nko ara ne deɛ me maame ka asɛm bi kyerɛ me na me dɔ no deɛ ba ɛsaa yɛ nkirisi ɔka kyerɛ me sɛ Amos mensrɛ Awurade sɛ ɛnsi wo nko ara wuye ɛnyɛ sɛ awaa koraa bɛsa abrɛ ba mesrɛ ma wo ɛne wo nua mo ɛne me nua mma mu nyinaa sɛ Awurade ma ne nsi mu nyinaa mu yie amen ɛnyɛ sɛ a ɛsi wo nko ara wuye a nipa ne dɔɔso wobɛbrɛ ɛyɛ nokorɛ meboa nokorɛ ɛyɛ nokorɛ wɔse me ni obi a ɔne ma adwene yɛ baako ɛsɛ wo Timothy fi sɛ nipa no aka ne nyinaa hwɛ wo ma adeɛ ɛbɛyɛ ɔmo a mo dia ɔmo adeɛ nko ara Philippians 2:19 deɛ ɛbɛyɛ ɔmo nko adeɛ nko ara ɛna ɔmo hwehwɛ ɔhwehwɛ afoforɔ deɛ nokorɛ nti sɛ korɔmfo a ɔɔden wɔ kurom asakyerɛ a na kurom amena ɔbɛsi nyinaa gyae yɛnkɔ biem akorɔmfoɔ nyinaa gyae a yɛbɛto yɛ pono sɛ wopie no wanto pono ma wode nhyehyɛ bɛkɔ fie wato w'adwene ɛfiri sɛ saa ɔkorɔmfoɔ no owifoɔ no Awurade adom ɛnɛ wɔnwia adeɛ deɛ ebiem na hotɔ no woanya mu kyɛfa anaasɛ wonya mu kyɛfa anya mu kyɛfa yɛn nyinaa nya mu kyɛfa yɛn nyinaa nya mu kyɛfa ɛberɛ bi a hwan obiara age anadwo bɛɛtɛn mo frɛ sɛ ɔyare yɛn nyinaa kɔgyina abosuo mu hospital na ɛkɔbɔtɔ meka kyerɛ sɛ sɛ ase ka ho age nko ara na yare nso yɛn nyinaa yɛnya so sunsuanso yes nti na sɛ Bible asɛm na yɛde ayi nokorɛ ɛyɛ nokorɛ nti sɛ mebɔ mpaeɛ ma age na wɔnyare na wada nka me so mennae ka yɛn nyinaa yɛda nti sɛ ɔso kunu ho ahinti wotiti wo ba no mɔtoam na wasu aha mo a mo mmienu nyinaa na wɔ ha mo wo kunu nna wo so wo nna akora no so nna ɛda mu nyinaa mo so obi wɔ hɔ a sɛ ne kunu da na yɛ nea sɛ wona ntakora ne sum de wowɔ tia akora no akora ne sum ɔ ɔno so papa no berɛ a wabrɛ no wopa afa nikanika kɔsi wɔbɛda ɔnte deɛ ɛkɔkora enti tie Kristo abɛsi na nan ma wu sɛ wo sɛ me no sister value no wate ɛfiri sɛ kuro a nnipa ni so koraa no yɛfrɛ no deɛ yi amanfo paa ɛnyɛ kuro yɛfrɛ no amanfo nti adeɛ bi ahu no sɛ bɛtumi adi mu a ɛyɛ nipa nokorɛ kaa na ɛkɔ no yɛ nipa na tim hallelujah praise the Lord ti falu me na memfalu ɛnkyɛn adeɛ a mewɔ deɛ mede kɔ m'anim deɛ mede yɛ me ho ɛba saa ɛna woyi Nyankopɔn ba nokorɛ ɛba saa ɛna ahennie no waba mu na sɛ esie yi deɛ wonya maamu wonya maamu ɛsie ni ne nnwom no ɔteɛ no ɔsɛ asere nti maame apagya ne mɛkɔ akɔsi soro sɛ akokɔ ne firifiri otu kɔsii so a n'anim ɔsɛ sɛbi kɔ na obisa sɛ nti kɛntɛn no aso mako anaa akokɔ no ato mako nti ɛno akokɔ kɔ a woteɛ de wa fa so ɛto aduane no hyɛ mpaase fast pasɛ na asɛnti ne gyina dan mu obisa sɛ ade na wodidi anaa wadidi ɔsɛ daabi mesrɛ sɛ berɛ bi a bɛto ahyɛ mpaase no nkura ne mu ɔho nya ha ɔmo ɔho nya ha ɛntɛfrɛ no ɔmo ɔmo nya ha ka w'ani nti no a wone ho nkɔmmɔ nwie no na ɔmo so amɛn na ɔmo so amɛn hallelujah praise the Lord na ɔmo so amɛn nti mesrɛ mo me nuanom meebu mu bɛ na meetu mo fo me sɛ ɛka mo asɛm so so paa obiara nkɔda na ɔnwene ho biem kɔda na adwene ho biem sɛ ɔyɛ nipa a obu nneɛma a wɔ ɛkyɛn nipa a yɛ very careful wontumi nka nkyɛm sɛ you are the son of God anaasɛ you are in the kingdom never ɛwɔ sɛ wote yɛ a fili passion ma nipa but ɔte dɛ meka no mesi fili passion ma deɛ nipa
feel passion in manipa nyatenka manipa hello hi aya nyatenka manipa say the Kristo will be my end aya nya bi e ma foforo e moa kura wa atenka ma ho sa akoko twam na dabudabu twam na ne ba free to ba bia obeye de da kosi se ne ba na da so sunko ade a wontimi nya honko okọ no aba bitina ho saa kosi se obi betima abo na ne ba ne bituma api ti se wonte ne ba ne sun bi mu sa no mogya no wako ti se awiase se wa utimi ye bible we enipa erade na ma sa nyansa na ade ye meboa se migina he rich me wosika billions of money go bank billions of money go bank na at the end of the day me be talk rich the acheme me tonsuo pinto the acheme me to bible mame ro the acheme property me be to what the acheme ties what the acheme ceiling fan me buy what the acheme and chance was no ye what the acheme me sika no monye me de bere tinese sa pipa enipa na ama na ye nipa na ama na nya ba bia dey basa ye te ye ho se me niama wa de ya me na ye nipa ya adwan ne ye ma ye mama bi so de oso ni mi so aye wa ma me bia ka who is money a obe rule over nipa sembo hopa wonderful anamonte da me besa me kire as emuda ho ba betimi atena wa afuom eno niama wa video adi amen awurade ama na kyerɛ aka baabi abeso okobia so no ɛwɔ 2 ties wo te highlight mienu meboa ɛwɔ ties 2 ana unim amen why ni why exhaust pipe nie ɛna ahomi fam tete na kwa puba na ndi etu we double o tank nie aha ɛna ebu nso emu yɛsia ahe na abufa aha we de palo kuntumu uwi akatuma natural asili mpie ma nso boa ade bia nu anka ade wesense wodi ade eguma ma nso we wodi so obegina ho so obede wodi guma ho ma okatuma ekọ akukulu engine ana woni e true GS na wo tirim because wa wutimi ka say pesa me contem pesa me ko aka wo change wo tirim o speedometer ni nyina wo tirim enti rate why adiani what adiade na metimi da tutu nipa nwam na yeyi bie ni ho hwene ma enipa ye wo wiase enti mi bu abrofo papa de wi wo musi ka nipa en masa ma bofra ba ko se o de car ko na obi dia betwi no na insurance for afren se omu pa ne chewo car na twi no no ne yama anse no so omu hete no ne yam hye dia they have to pay her no se ne yama anse no o se da bi say o me compensate no o ma bre ne $20,000 se ne yam hye no no and on insurance because oma hurting sporty o de utia tie free so kra na ha ko ti ko kwasi asam ne mo asam a enipa ye wo waduru wa unua Mr James manko obi bisa no me time am no mko nyina me bufu yi ya me nyina ho ene kwa na ma ye de anibere ne ahisem hi so sem so kra nye o ama ya di ekoyi koma akwai so onkyere ne nsa because obi a yedi nipa aba ne ho po okam omko ne nkyɛn obi pe 50 cedis ansa wa hwe no aboa na 50 cedis no se nyame anya wadom na wa nduru fie a sa 50 cedis no wo de yede omfanya hwe biewu ti mo amu bre mu mogya ni no aya atoda ajamu ni di wate na mo home we nam ne bi mo home na masa enya wo dia o dabi enya wo dia mimi fiewura obra wo twa ne kobes ne leda na meka ho dabi wo twa wesa na me na magi 2 rooms aboso ene ho kakraka mitima abobo nyina wo enso ono so da ba akupem
I fact in America. Oh, yeah, let me know. So, so be to me as if you are my winning the Abaco Tinum. Oh, you know, you. Mimi and Crawford best of 5, Nipper bed 10. I'm a few Kumasia, Madame Crawford. Ah, a very nice house. So, Oma, Netium, what I be no more, BBR. Umugwa Bruti, Umfanya. It's real the mammy, and I mean Timu, Namin count. Or Brenami, my baby, and so my Benjamin Martin, Meboa. Nanny pad the horn in some more poor, come. Some 50 cities. Obi wa ban in Chebia, Eric Siska. Me say last emergency ye jina ho na my ba ku wu or tiam umatutu umani. Umatutu ani ya fa ba ko my ba ko no so kamu sa na gidie o kamu sa wo epole wo yehu ya ne se wagem. Ono ne mot no mu fabre ba ko anu wo kam ye de ma no sa na ye kom na de no unu so mu ko 90 no mu ko tratra wa nipa ne from kro mu mfi wo mu na adwuma na okosian wo so de be ye den nipa ni nti na me wo ho ba nipa no so ba me simi mfi no nyansa be ne wo mu police ni bi ka ro wo sem bi kire me na nsan me ro wo papa na me ne wa obi ananam ye di full speed ye gya no semasa ade nti ne ana mu ye mudu amumu ye kakra munti ne egura mu a se bibia si kwa mu ho se bibi ni ho sam roberts aba ho ye ne betima abomo ne ba mudu a mubu ye se mmuwa bi ye gina mu kra mu mfi afi ama feli sei mjeja ye difo asem wo kan so ye no kra enye ni panti na police ni tiwuram yes tiwuram o ma som mo bo because am robert ba ho no aye alert dada obetimi asutu mo abre o mo ni o mo so obetimi akunu at any time enso ye mu o seat belt was a born a wow more and a boy say be prevent you from accident. And so nipa ni uni say or dodgy police ni were smart. Man tem na what ya say ni tiri say or trawa no yiko. Imodi wa unim. Na what ya say no asai what tricky police ni. Munimo. I'm telling you, empreko na ahomboni ko gu wo mu no. A dom and what tono na omu complaining wo musika. Yes. Musika omodwuma say. Yeah. So kra bi nya nkwa no. And me se abrofo be koso a jaye na me wie me nya me dwuma wo sirem ne nkurase ne Ghana me kwa me mabiem. No. Do it. I'm telling you, me mabiem. And because you care this time no, enipa way no. We don't care about this person, but we care about what we have. Yes. What we have, we care much about it. Today, the Purdue Hospital, what they say, Sarin bro, alamu bro, unfound. A painful, a warrior, Yahweh, yes, a trouble. See trouble, maybe I was who cover him, no what a chem or mother. But hello, baby, sorry, however. But what a chema. Kai, or say, Pasaban Granini, or Trinity Ako. Amba, or Africa, no. Also, over Trinity Ako, or say, bury any. What is sorry. Yes, sorry. Let's walk out winning and the Obeba. Opportunity about my brony be any brony soft be program or no for Babbitt and ordinance any fast for the answer or the book say. Aquari pa and say after a young Pamopa. Oh, you're right. Why ye dear Yano, Mewa? Or the Nifana for the answer or the book say. Benusuna, Mamma, almost sick. Oh, and always, you know, the so called so good. I didn't know what you would at the end of the day. Oh, money pam pim. Yadia, Mrs. Jenny to a hospital, Muswanya, a married a monk 74,000. I'm saying, oh, that's was credit is a when you're 74,000. And on the bus when you're 4,000. I crowd you 3 months when you're a malaria more 4,000. You true. Sure.
yes, store be America stores are a lead pan, a Freback Walmart. Second one account, yes, 100 and something stores. They say, and yes, stores that will contain a store in view. Shop more. I don't know, my friend store, who will be a room. Omuko foreign a you or yes, a plastic fish, and Libya. Rich. Almost see the whole American baby, I saw will be more to say guno. Billions of money, almost gusto. And so nipa braka or tell you, I bet you 1 billion. Miss Minia would dimete or Baha or a chemist or your doing hospital. See Amos and to turn road off from Namsimikramedanum or see a food and transport for a draw a spy. It's me more Muscanuma, Maquama, Uragan, and no much change date, you know, at the people's apprentice tickets from Frabo. And no being also we young be conning one way or with the young with the drew or bone only be the ditch them. So or the mamma and I'm the mammy and sorry, man. No, see, Amos, a nipa you wicked. And Tabrotire, I do need to call your noom, and only a dear neighbor ding. And only a dear neighbor ding. Oh, sir, no matter who you are, I was so on Saturday. A coano. And to one I saw pearl when they are a wow. But baby, I better and you obey, O mamma, I am moderate. Oh, what? Come on, me, wow. Now only chrono, your foul ma baby, tonight, a hell, a man amount. Me say wa dwen be se munyina moko. Hallelujah. Praise the Lord. Enya ho, enya buruchire na me kan ba me di ni pesi ba biye wo wani so. No kre. Said the be ya you can live her life. Now say ukra wa so obi eyin anim say okay wa e de atenka na atema no. Monka no kre. Monka no kre. Ye oni pa bi wo ho a so wa hu ba ko hu mienu obehwehwe wo where about. No kre. Where about who he a show crying. Nesadi into Slabia, Sunipan, so ya day, or Kain. There be our kind because I never could about him. Say, Senipa, when you what the enemy need or better coming. Unim last make me law came in Yao Basoli. I say, young with the mammy, me sample pruning in Anya, beside him, Umbay Jumo. And my jolly you, my time of phone, sneaking in our be real more cookroom. Me say 30 minutes. Unimara wosem dame wu no. Me fi ra manke to anime na akwasi ne kwa mo ne behu. Anopa bi o mu so le wo betia me. Anopa bi a o mba ho. Enti kwa me ba no na wote se me kika mu. Kwa me ase safo adai wa loko. Enti obetra ya wa enti no ko fa ne papa ma ne bebie mi. Afem John ne me. Wow. Krama bi betima ya sa da bi. Me phone su guwa me tiam mo amfi me kiss ni nyina guwo ajo ne ne ma flash screen bo obi antima me bie me o mu nyina ezisi wo atwi wo mani ba ko akito we na beka asa solve wa loko obeye ya okofa se kan o kitchen odi ka de ma me fa asoro no nuru so me sha dem na me rawo timi me se me what creator ma me ka wo mu ka asa me bo amen hallelujah enya izo ana omunde se odese kan be man timi no ko friend papa no papa be bu punu nani e ma me pie bae o twen bi betima aye sa de da bi o twen timi nye talenti ana ye mfili passion mo nipa timom ye nsua sa de na busuafo yesu we ya biblical ya brofo ne ye no e biblical no kre opon mu nkwasase mu di nyina achi no ti mama so onya miscarriage no koda hospital wose na niti ye no na doctors be say 20 na egune mu de okura ne nam de o hwe ne home de o check ne bla masa wo ha ye twa to biu arehu na o ko hospital best ne kura best ni pa de taso e wo hospital. Enti other countries no abusuafo saa ayi eniema na ya poison no a China fo ase no na ekunya wa han ebi nkoho o masiri ban ebi nwuram obi bremi tomatoes from German ye hwe tea tomatoes na
ye twetwa ni bi kura asa agum woti taste na omu se de omu di no omu ye ne krom so omu di no omu nsura aduro so ba kuma da franton kinka so ta no so kokobre so wote ne memenda se ekina eye 2 million yes obe spray na nadua no pam nko na abre ana munim no kura ma ye ntos da enti samu ti ntos na wo hye trouser unwie no na watade no aye green aduro ni nyina begu watade ni oh tim papa wo ye ntosefo odua ba bia yebedie otimi de gu empumam be say 1 month na ntinsu bado mo bosu spray no onkono na aye white na tinsu wagini 2 million ase ni botom I'm sorry on fa hu bi ko nti ya makwan ama adura aspire yakọ why label ne for the atare se ni panin ko numu wagini sika you don't care timodamu a mugu ai se ye ba asole na se na me ba begina ha nkonwa gu ha besi dan kama na mu nyina obi a yare gufie kom di obi a me ba ha de na me yo ha me ba ha bi ba akoto aso mienu miensa mi si ha bi no kre because animonyam kra no bible so hene animonyam woni nipa dodo mu mu nipa na mo be ma obi anya animonyam owonya hallelujah praise the lord wa woni mi ntina wo me beto so wote ka front obe ma betena so me boa yes di oni mi wuduru a masa hey wuram na me mbra no kre pa yes ni mo bia frɛ na ti me srem obusuafo Kristo asɛm na ɔkan ni mu du papa me ma meditate ache se emfan sai sa nipa na Kristo abesi na na mawu asɛm ni mu du sa nipa ni ntina Kristo be ye bodamfo be bo naked ye bodamfo enye selective hun kwa be fa so bu nipa bia ti obi asɛm ati ti obi asɛm ya kwan mu obi a na me yadom okina nko a me names are matwera for me bedi nto ekina de ayeye me nya 35 eburu mi age wow eburu mi age ana me sim pesa me so me hwe nipa be se 10,000 mo maduani se jiwura onum keke wonderful nti also what are your plans oh me catch Ike me ne me catch Ike o sola no pa bia try say obemu obi aka cho say awurade nya dai Israel na tu dwene de obetima aya ama afoforo enwene de afoforo be ya ama se me bo amu musa me catch them say every day o sola try say obebusa ho say den na me metima aya ama afoforo ne den na me generation ni pa benya free me so no benya broni ye na asole bia na ya tete ne tax say de bi ko charity home oh enemu omu kofu play rejecting na de ko charity house omu ba for de so mu ni mawrade ewiasefo mu toto nwom wa America nyina ne emrofo nyina ko charity home enya say de wasa ama adwudwi o enya de wasa ama adwudwi o brand new ade brand new enti oma twesa bi ato se omu buni paten mona muniama na ye no kra nso so yes esa omu twa ato no omu bu mona even aboa kra no ye se emfa ka mo ba aboa worofro nso aboa ne nye ne hwe onye ne hwe me di baby nam wana no wabutu no onye ne hwe nti saa brabo we saa mera nkore ho anwan sangwe misu a mede wo wiase no enye no na because dey nti na ma yehu se we ye tani we ye igweni we ye frafra we ye sante we ye mampurusi we ye broni we ye bibini we ye
bosomfo we ye kremoni den ne me yedi hu esu ne sabia omu ye dai omu da na di ti denti na yen de ya say ye Christians but they be en show mo be en testify about our goodness yo obi asole a odwen de obi betimi ayama no de obenya afiri obi wo de obenya afiri obi wo kwa ba ko mu didi bom wasamasa o anopadua ne de nka ho sole a anopadua no bisa no anopadua ne nka ho anwumre nkwa na ye join service ene na me ma ho ana odi ko sha ne maame nche na ne maame eka ana wadamfo aba wo mfra o so oni ana ndamfo no hwe no wasa bode ni ache no bode ni chenzo hwe no anka se o so obedi amba o ma o so oni akra ni yedi awo kai se ebre bi atwam ko adamfo fie na abosisi no mu nu aduane na senti wo fie ho na wo pie akọ eja ho masa mingo nya sa senti we akọ bi ne ndofo ye ne bọhye ye wo hwa no wo pie we wo fu was Charles adana was me dem tipubu na mbae na ze pupu ni wo fu watipupu no bae nti senti ya wura nipa yi ehwini mu a watwa ne ho akasa nti kwaku me so obi fro do na kasa me nsa aka agyae o ma onyaka me nsa aka me nkodi onyaka ominia ye ni di no di nsuo ni besi wani o horo nsa ye ni di a ene ye fira koma onyaka me nsa aka na ote ba bi wote na enko me ka bi bia me sraw enko aka baba ene ne ya asesa ba bi ode tena no ote no onya na ote na wote a wo ka jo se me nsa aka wo esoro a wo boa enko ene ya saka asa soro a no kuta wa eche no timi da ba o bra ma ko ja wa che do ye ni di jinsuo dia ande edi ba so wotena soro no kwa no wadi ka calculate se 119 free ano no wetima te be fo pa wetima te be fo edifo enkodi aduane yi a wanfa mami a onsa keke kura kan ye no ade kyen aye dey nya asai hwe aduane na chef fridge ni musa sei a cake uyi ye udi sinsuo mu a ma ade kyen ansa na etima yi emu de nyina atu mu de atu amen hello hi enkase mi nibi dabi enkan sa toda mawunti okra bia ninje wati yes mana ninje sa wo 1 cedi no 10 cedis no wanim na wo tekere no me be to wade wo store na wo sere kire me pe wo kume ade wa me to 1 cedi 1 we am de 4 cedis ne be chewo nti ama ura ne fofo ni nyina ya me namfo me yeso anama say because me toto aso saa me sa ko bi mo be so obeje me ne so video ko to spaghetti o baby ye duru ono ma me ne hey me hu ma to nam ma me we so pa de ni esa ehwehwe ni mu se hu me ache ye o so me se ne he then say of ma me we o so ye kran ye go bi no was it one baby ana ma me no hey bla uba wacho elian kwesi akra ali afushi baby wonem bia hallelujah praise the Lord timisraw sister bra nice koyebi in squeeze ukuna honam fam udi sia onim se accident abibire nya no omususu aka bank accounts bibire aka bank aka o man tumi amfa anya hwe nti misrem me na Kristo asina na mawu amame wati hello hi eyemia nti omum ye galam say yeso be kono de tundra ne si atechem edi entia dabi nkase iska edi entia odi si atechenim no de namrofo na ai oyusisim edi entia
ɛyɛ saa efi no na ɛde saa tundura no yɛ dɛ ɛban nti ɔmu tundura no nkyɛn fi no wata se okay nti ɔmu yɛ nsa no ne Land Cruiser ɔde bɛfa nsa yeah efisɛ nsa no na ɛde saa Land Cruiser no yɛ dɛ aba nti ɔmu Land Cruiser no nkyɛn nsa no saa na mpɛsɛ meka kyerɛ wo wow ana ɔmu yɛ galamsey no na ɔmu nya ne saa tundura pa hama na ɔde ne nam atɛkyɛ mu atɛkyɛ no na de saa wo baeɛ nti wo ntena fie o me wɔ gɔlɔkora me gyinam na wo ayi nti hama ne bɛkɔ atɛkyɛ no mu bi yes because ɛno na de saa animonyam no nyinaa aba nti obu atɛkyɛ no ɛkyɛn hama no nti sua saa de no mesi yɛ dɛ sua saa de no wo de bɛ hospital koraa wo yi sɛ madam Satina mo bɛti asɛm a meka na ɔmo bɛfa saa suma wo yi ɛkɔm bɛfa so ɔwɔ ɛka mu nipa obi wɔ ɔyɛ kɔnfoɔ obi yɛ bayifoɔ obi yɛ bɔsɔmfoɔ me nana baako yɛ so wo bɛbɔ ne ti a gye sɛ wo pa ɔno afrɛ wo no wo sɛ apa ne kyɛw sɛ na nampɛ sɛ mede me nsa ka ho na wama akwan ɔma wo kwan na ado nsa ka wobɛnya problem mante saa mpani nsɛm ne da nti na babafoɔ no tete babafoɔ no woyɛ a mpakyɛw meyiyi wo ko obi wade si trrr ka jɔ sɛ mensiesie me ho ma mensiesie me ho ansa na wasase atwa ansa na ɔno ama akwafo de si a ne ekɔ nti sɛ ɔde saa ne die ne sa sɛ ɔde yɛ adwuma afi mu sɛ wɔkɛse ne nyinaa ɛrɔhyew na ho batan ɛnyɛ wɔ wo bible sɛ woyɛ ne yɛ a kwanim tee yɛ ne yɛ anka ɔnim tee fi wo sɛ ɔmu nyinaa ɛba wo so ɔmu nyinaa ɛrɔhyew nti mesrɛ mo hwɛ yie no wamfa adeɛ biara ansɛe deɛ yesu abɛsi na nam awu no ɛno nti ne yɛbrɛ yɛdi akɔneaba ɛnyɛ nkonnwa nti sɛ yɛbɛtumi abɔ bra biara o ɛdeɛ ne abrabɔ ɔhene a wo kuro wakyekyere kuro a wo nkwa atim woyɛ ɔhene ɔhene hwan na bɛsoa wo hwan na bɛbɔ wo dawura ama wo nti bra yɛbrɛ papafoɔ yɛ adwuma nyina yɛ ɔmo mma ntia ɔmo mma nti na ɔmo brɛ nti wo mimi nti na yesu ɔbɛbrɛ yɛ o mimi ntia ɛnyɛ wura ne bɔɔdeɛ na esisi wura mu ntia ɛyɛ mimi nti na ɔbɛbrɛ yɛ because baabi nipa wɔ no anigye wɔ hɔ nti na asɔre sɛ ɛyɛ kɛseɛ ne nipa ne bi bɛka ho no school dan mu asɔre woyɛ ɔnan time nkɔda woyɛ dɛn nso da wobaa wokɔwɛ no abɔ wan wobɛboa nim sɛ woaboa motinye presence wɔhyɛ biribiaa awie na afei na abɔtoɔ nokorɛ afei ɔfata wɔ se afei teachings no obiara mfa na adwene mmra deɛ ɔni asɛm korɔ se kami time ne nkɔ ɛnso mo dɔɔso a mo bɔ mo ani ani na ɛkɔ time ne nso wow na sɛ ahomka koraa na ani gyeɛ ɛwɔ deɛ ho nipa ho nipa sombo ragu nipa sombo accident si a mo kopie so nye nipa na yiyi o nipa sombo wa honam adeɛ na wanya na no atimi punish wo o gas yɛsɛ si ni bi so biem ɔsan ne mba ne nsim nyinaa nti sɛ fire service for no sɛ pass guard na de bobɔ dan akyi no sɛ yɛyi firi hɔ a akorɔmfo ɔba ɛhyɛ wɔ so a ɛgya baa nipa ntimi nwane nti ɔmu nyɛ dɛn nti ɔmu de abaa to obi ankyerɛ na adwen me nua me a me yɔnko me nua nti hwɛ dadeɛ a sɔre dan nyinaa ya bram because de akyɛ sɔre dan mu mɔkɔ wie ɔmu nneɛma nyinaa hwɛ a yɛkum yɛn ho atitim ɛsɛ agye hiri yɛ fahin ɛnso tete mpoma yɛdi adue yi ɔpem yaa sɛ wokɔɔ baabi na yɛ nanam na so na ɔmu gamse na ɛyɛ adwuma o wo sɛ tete mpoma no ne wɔ wiem ma wo sɛ ne wɔ wiem ɛnyɛ aborosan nso ɛkyɛn yi ɛdan se atoa so tɛn nti sɛ erosion ne fa aseɛ na sɛ deɛ ne nyinaa sa akɔ hohoho soro ne nyinaa yɛ aborosan by force mpoma no bɔ wiem nti wontumi mforo wontumi ɛna na nkyɛnse so mbɔ ma ne kɔ wiem nti ahye wo nim bɛnɛ bɔne nti ɛgya baa ne nipa yɛahye dworobɛɛ yɛsɛ ɔsesa ne nana no ɛkuku baafrom
ebu nsuo gu sɛ nka nkora no bɛyɛ save nso ne gyana no ɔden nti gya no ɛyɛ kɛse ne nsuo no so wɔ noa na abene wɔn dɛn na nipa yɛpɛrɛ sɛ yɛagye wɔ wiase dɛn na yɛagye aduane no ade sie sɛ no a wadi ama no asa ɛmfiri hɔ so wadi awie wadi awie hɛ ɛnam o awurade ne ho ɔnwanwa no pɛ sɛ ɔbalance yɛ diet ma yɛ ɛna wakyɛngye wei kakra ne nyinaa yɛde ɔteɛ korɔ na nokorɛ ɛyi me maame ɔkɔ kurom bi ɛte tɔtɔk table de yɛ ɔtɔ baa me bras anasɛ maa dɔkta na ɛka huro nti nam biara ɛyɛ nam ɛnam biara yɛ nam ne nyinaa ɔwesa nti me sɛ me wale koraa me ha mo ma ne mfa ntom mɛka sɛ ɔnyam ne prɛko mekɔyɛ dɛn a mebɛyam ɔnyam fra nkwa ne prɛko ɛnyɛ deɛ de bɛma anaa na de bɛma wo nti ɔnyam fra na yɛsesa no wei wo sɛ me saa bɛha mo akama no abɔ so aka mentimi saa adwuma no mentimi mea genuinely ne mempɛ nam dada apart from fish nti ɛne yɛ yam ma me yɛne yɛnom nkwae no mfra ante nyɛ no ano no nti mede ana mpɛ sɛ da biara meyi adesoa bi firi yɛn so na abrabɔ no a yɛbɔ ne timi yɛ firi because masɔ awurade awɔ no mahu ne sɛ awurade wɔyɛ deɛ yi ɛne kwafoɔ ɛne nipa yɛde ani atoto nipa so no mu nyae deɛ wonim sɛ ɔwɔ bi no koraa ɔbɛboa no ebia n'anyɛ ɔno koraa ne wo deɛ yi boafoɔ ɔno ne wo boafoɔ baabi ɛbɛfa aba no nti obiara nyi n'ani mfiri honam nneɛma so na mo fo ni sie awurade ne nipa awurade adwuma no onie tiɛnhwɛ wei ɛma one cedi nti nkugya no ho ma bɛrima na satan ani ngye na nka sɛ meyɛ asɔle adwuma bɛyɛ yɛ first te na yɛ neda fam ntwoma na ne yɛ kwa no wɔyɛ dan mu ne mu nwunwunu na wada so sɛ mo de fitaa na bɛkɔ a anɔpa na mu nyinaa madane kɔmfo fitaa sɛ mo de kɔkɔɔ so a anɔpa mu nyinaa madane kɔmfo kɔkɔɔ nti ma yɛ mpere bebree saa ma yɛ mpere yɛba yɛ ntaade bebrebe baako pɛ ne yi baeɛ sɛ deɛ na yɛ ɔfɛ no akyekyew ne nyinaa kyekyew baadwembɔne nti wode yɛ decoration nipa bi hu sɛ wo nneɛma dɔɔso ɛna wodrop no ntimi ntom does it make sense? Doesn't. Share it jiro ho man bi mihia no owo sika pa sefo me bɔ me ho modern fi sika de ano wɔden ano wɔhye epie nipa timi ama hyɛ me ho sɛ afi mɛtɔ mpabɔ no de matɔ quality de sɛ ɔfo matɔ de ne bɔ wɔden ɛyɛ papa mienu me bɔ me ho modern asa this year me hyɛ shoe 2 me wɔ mpempem a betimi de atobi me nka nkyɛ sɛ osu dɔɔso a wayɛ bɔne o mo nnɔ kwan no me wa sɛ kyena be kɔɔtu me nka saa bɔ so ɔhyɛ ne ho nti ɔnwusu mpaboa mmoro tere nti wode awurade ayɛ wadom wowɔ pii bebree hyibi kyɛ yes me kɔkan nkɔhwɛ deɛ adwidwii na ayi wakyinkyim anka wode sɛ wode bɛpepa fam no ɛmfa nsia jibi ukuru na akɔwale no ɔwɔ sika kyɛw ti gya nneɛma na waboa ano no tete ano ɛda na ayi councilor bi tu yɛfo sɛ yɛ mo abɔ ɛho ale so onya shirt sei onya boxer sei na metotɔ ebi ne singlet mehwɛ a mesɔle anɔpa biara mepɛ mo no mate baako nam de ahyɛ m'ani ti baako nam asa de ne nyinaa ahyɛ sɔfo ɔso kyɛ nadeɛ a ɛhɔ naa na wama abaabae kɔsɔ so wadwene bɛtumi asesa ɔbaa yɛ aso ade korɔ no ɔyusu na some prince koraa deɛ fɛs no ne yɛkɔ kurom a ɔtɔ sua no wɔhyɛ no wɔ hɔ wɔse wowe mɔsom ne wogyina yi mɛtumi awu wɔ kwaa no afa ɛnti ɔtumi hyɛ no ɔkagye tia na ɔde aba fie ansa na Sunday koraa ɔde akɔ asɔle ɔworɔ dada no gu palitim na ɔde ahyɛ hwɛ asa amanfo ani abere o na ɔde ahyɛ aba fie because ɔka na no kora ebetimi aba so wɔ nuru fie me na mɛfa enti bra hyɛ bito hyɛ wate hyɛ
Never chill. Munko yi bi nche. Ene kwa akuyi bi. Friend nipa no kukuam. Friend kukuam. Bobo. Fashe bag him kama. Fama no. Fama ne nko. Amen. Amen. Chebi mpabo ni yibiche. Yibiche. Wadada wache. Chide bia hu ya wan we ntu hu. Munyi bi nche. Na aduane no so moma ye bi. Estate mu am ntwa bi mbre ye. Hai. Ye nyina ye di banku. Hello. Erade nshira wate. Amen. Bacho solid na wana mo so man. Wonderful message. Ye nyina ye di banku. Asoli nyasi enye ne se paso mo se le mo wo fiti e fura ni Audio Jungle.